No, ya sepe ye huwa we the Fantador presidents for the Brothers and Sisters Association on PSC Esther, Woman of the Moment, and I know more enkomo. Well, Brason sa not sure about me so mo ha na enkomo twetwe bi e wo se kwaso of ya pomode ho nsem ho no ye di ni nyina mu enkomo pa na ne no ye ba be hwe ye se ekwane a we fa so adi ni kwan a be fa so ne wo senatena ma menka ne sa ebeti magu anu mu de enso na hoodin bi anim udi agora esamonu musa keke enunti na ye kwakodi sa enkomo yi na opanyina mre no etwetwe enkomo no eyo panyin bright osay frimpon ona wo ye general manager ma Active Point Dental Clinic ona mne ne betwetwe enkomo yi panyin frimpon edenso ya da foforo awrade aye na Active Point oboko de Adom Active Point Dental Clinic bibia ekosoboko media me no make us multimedia adwumako no ye no ye adwuma du mpempenso obi etimi de ani behwade na opanyi from point na me hu se enye se mu twitwire sie na ye titi white na se braces nko a se mutimi kura tu fo tire se chale ye nam no ye nka ne ye sie anim ye ka ne sei o se na so abubu anamo a wo so se mu ye nkyerɛkyerɛ nyina ye ni nyina ntina ya na wo se last na me ka se examination no esanka obia akra koye bi oye okọ dentist na oye examination no mpo wantimi anye procedure bia eno uhu o house because no doctor say na boboba say na abo aba say na manhwe ya edimi bewie ana say na betimi aba manum uhu santi unyan santi ase we ya etimi bua wo pa ma e guide until next time bia no o kwa onim so mesin we no me kwa akotu mesin we no meko amoma maduru ama hoden abamu biem anase meko hye nse replacement ya wahodo bebre we bi na meko ya omde kire me we ya na mepe mempe we ni bi meko boa me ho aba nti examination de through that no ye hunioma bebre we ko na tokrokro da ne sim ba bi a onya we nese ni se metwen ma me senya me ya na me nya kansa e bra no bra no se me koma me 6 months bia to file dentist ho na wo kwa wo se ene de me be examination no hwemenu ma me se problem bi ba ma moa me ho ana ma boa me ho o de uwie na se ya bi kura me ni anda examination no ebi a 5 minutes kura na wawie ebi a 10 minutes na wawie entwem wana kona na meti se o dwumaefo ba ko ka se nam kura no ye wo se de esika no woni ye fa yesi anim ne kan nam entwenam wo se ode udodom ene kanam se ene se emu bi enche yesi bedwuni se ye kanam wo yesi anim no ye future to say ye ntufu sa nso bi wa ha o de ai habi se ha na meka no nti every day obeka no ho sa nse wo se wo se anim ho no incisors no for tearing ye de teade na wa pass ko mula no akọwe incisors nde hemfianfia na e wo nchen ye wo animu no wo se esoro no ye 4 ase no ye 4 ufuru no akọ K9 no na ye se osimbofo no eno nso ye 4 esoro 2 fam 2 eno na ne ho odin pa wo sina e wo nu nyina sa K9 no ti unze e nananom no omnya dentist enso na omunim nyansa yi pa o sin bofo aye se eno ene boa wo pa nti hose no o sin bofo na ho kan ya na ye mpese ye betukura bibia ye beye bia na ahoden babam no ye try se ye beye evi se o sin faraba no ya na ejina eno so nti o sin 8 na wo wanum aye friend incisors no en ho na ye de tia de na emom no emma ente ba bi fa akope unze ebia esoro no mfimfin de ebia baako ne ase de baako no pe na ote ne ho wo ye ne sa na ehi no de be kakra bo nse ho na atomu a wani wanye lokia obetumi anya sensitivity be how wow ene nkobo na ye di ne ye hwe yese ne ya hwe na montu a obekoso na watu na de aba ose ho eban apanyi fremponti na ye ni enkomo kakra emfa yese eho ye hu ne se brano we se okọ na okọkọ ye check ne ye hu ne se bibi bo mo aso an bibi ho dadan so a na motu ase de ade biem na Active Point mo ye wo makache wo Active Point de eba ye num bia ifiri wano eko minimum a osika ho no eno na ye hwe ora no ana ye hwe aje wanum ho nsem na ehenti ade bi eba wanum a esai wanum se wukosi wosin aye friend replacement ye bi ho ya kyerɛkyerɛ be a month ago ewo Adom ha a kyerɛ se wukosi wosin a ye wahodo bebre enti se kane na de nim na ne dencha na
wona na obe nso wayi na watwitwire ho no sa de ahye no enne nimde akwa nimu no ye wo de hye wa ete se wo sene pepepe obi ewo ho na onimu se wo sen atu a wonya si a ohun se wo sen kura atu da ye hwe wo sene kala na ye de asi dentist no de hye ho a eno ano ye wo dencha no nso ewo ho eda so eye adwuma obi wo ho eno ana ope ye nka se we na ba ne ntino wo a wo hye we no sebe na watwam da bi obi wo ha owo ni sika bat we ya na ohye eno nso betimi aba ye betimi ahye bi ama wo pese wo ye extraction ne se o sen how abam na no mitufu se enko dentist won ka se wukutu sen wo de ko wo se o sen no how abam enti on examine ma David abotre inisia me yamede me pebo wura ho bom kwa am se doctor mbetumi si David wo se doctor na nti se bre na susu otu a ono be ka kire wo obetwa x-ray wo ho se ne wo ko wa yitwa wo ye wo sa scan ni nyina no ye wo senso x-ray wo ho a peripheral obetwa otwa wi anu hu se o wo na wo si esi etu ahoden da so ewum betumi ha ye ho adwuma ma wa ehia se metu sen no eno ya na ehia pa de se dentist you sen ya na ya wre ho sem ati se obi abeda o yare sabia na wantimi what try all possible means to save the person na wantimi na se be wa free mu doctor bi ni ho a openesa sa na sentie se wutu senti se obi afree mu nti bibi wo ho na obetimi aye a yo procedure bebiri ho a ye de restore esen na ho de ne baka na se monso makoma mu na esen ni ti se nipa a mo adwuma anti ye kra no ye krokro sen no se de be ya ye benya esen no back procedure no bi ni se ye feeling no senka tokura beda sin no kientu enso yentu ye hwenna the extent of tokuro no enuru akiri bebiri a ye ho adwuma eyi fini nyina afrim obi wakwa na through that no wonya halitosis enso na wo num nuru ba bi se obi atunufo se we timisa bad breath eno no onkom no na nitrim fita bibie ni ho nanum nso eko yie kama na emom tokuro na beda ni simefi na abamu a ama enkana ba ye wohora yetimi ye feeling ma ye fre bibi RCT eno nso ewo honom yetimi ye ho adwuma na ya feeling esen na ma de crown ahye so yetimi se osen ye ya de dentist so onhwe ma ehia se obetu edi ama na wa kire ne ese wo ya unya complications bia uyi no firi wa opese wo ye teeth whitening so a eno nso akwanya no ho betimi aba ye betimi aye teeth whitening ne bia ama opese wo ye braces active point your fast braces wo ye betimi aye bia ama se wo halitosis na bra enka se wo de oba wo se wo tinka wo anum ye be examination ya hwe ba bia enumka no efiri ba last week ya kire halitosis no enioma betimi ama wo halitosis enioma no gina be nsia enti wo de bra ye be examination no na ye de ama ye nhweti whitening no onse obi ho no mo a abase no a efe no kofo kaka ho nsebe na akoye kura ase bedwiri oba bra se bibia sa antisa entisa uze ye o myth bi wo ha ye tena bonten a enti na ukoba bi akọ dentist ho ono be hwe wo sena ho odin obi wo kura uze se de esi teeth whitening ye ne incissions obi wo ha one session pe no wo ye good to go okay obi ehia two pe obi be hia 3 enti dentist na be se wo sen ho odin de time wa e ma me nya ne sa on se de esi tie na se dura ye num ya obi wo ha ono aduro ko age se para no iso obu man half wa anko ba bia aban age atum a ene eno de bia o penisika enti no oba na obeya ma ochina obesa ya ma ochina chi kwa obeya ma ko dentist wo na on advice wo ho ebi wo kra na wo se no discoloration na aba no en center at the outer layer of the teeth that is the enamel yeah obi wo ha wo hia teeth whitening obi wa yise obo wura sinum ekoye sinimum adwuma bi se sa sin na unhu se enye fe no ewo outside inside the tooth ndi ho na obeye sa ho adwuma asie bi free ho mo ayebi ho mo ne numbers no ye wo Jowulu Presby Junction okay ye wo Kaswa Crispo Junction ye wo Kumasi Denyame ene ye wo Oboase nana Ponko Road ye wo Sunyane o building num ene ye wo Sehwedwenase GPRTU station wa ana obetimi a friend 0554 571 779 okay they say Christmas bantu pese wo ye we see you send you Christmas ma obetimi e de aba next week ye be kire discount ye de agu akwam say de be ya wo ba
yɛbɛtumi ɛde ama no watumi sɛnea wosintie bia watumi ayɛ ho adwuma nsana yɛ wa abrokyira yɛ maame mo nso odum atutu etimi de omba wobɛtumi de wode wofrɛ na yɛbɛ guide sɛdeɛ wobɛsi ɛde aba na wofrɛ number na ɛgu so na nkyirikyiri mu bia wɔ hɔ no yɛde bɛma wo sɛdeɛ wobɛtumi aba ma yɛahwɛ ma wo yɛgye gab insurance yɛgye cosmopolitan insurance ɛne yɛgye ace insurance yɛyɛ adwuma firi dwoada ɛkɔpem memene da na kwasi ada no deɛ wo akra na wo kumase a wobɛtumi aba no pa awia dumienu ɛyɛ 12 na yapon anwumre nonum wobɛtumi aba holidays nyinaa no active point ɛyɛ adwuma yɛda se abusuanes active point dental clinic na yɛne ɔpagire ya wɔnom na odi ne dwuma ɛwɔ hɔ no watwetwe enkomo no bright ɔsɛ from point general manager numbers no wobɛtumi afrɛ anɔkyewa bani me da me ho abataw me ba enkomo twetwe